Mene be ma betra ye fe no fosu na say de sofo na wo frɛ no fosu no fosu kwa no de kwamna fosu firi he wo firi nsuta sechere nsuta na yo yentie na mene ne tra kakra na wo ama na yentam tie wo mu ana osa baaye na o se sere mbesa mbefa akwatra me nkyɛn na okɔbɔ no ne 11 years nie na ode me ko ne nkyɛn fe me koduru ho no asetena ne nkoye me yam se na so kwaye me ho ade obi na no a wo se nyaabotre me kwa akoye afe wo mu na me ka wo se baba na abewo ya me kwaye ho ade yam se asambe ne na wo kan sa no afe wo mu na me ka wo se wo ba nya bawa na abedi ye me kwaye ho ade abawa so ye ne ho ade me se yo mate amdem nim sam anyine ntimi no na me dibi edwa kura na e ba kodi a wono a ne kodi ne dwa na manoa wie no a maguso a me de ne de ama na me so me di me de no ho no wo beka me to nam sei nam to nya ado ase nam to senti dwa ne nyina sei otoko so santi da kura mka yansa so asam we se didi na sa wo kofa asam we ba ma hwe adwa na ye di ne nyina to abu adenti na ya no peso sisi edwa no kire wo me pa cha so peso cha se me di ye me de oyo so sika ntohwe Mia so na me ko fa bro na ma ba ya mole me de nam nu sat sa esrem nam de nam fie ni sisem na me ba nam de scan be to so a wo chem nu afafa me ko to ona ma odwetre ya adwuma na pa to da bi na wo chem nu fafa na che se wa wi ana pa tan me ko foforo no an o ma me 6 million so sa afa na de me sa ko to mu konkon mi ba na me to ne a me de skate ho an wa chem nu afa sa no de ya me obi kura na tete mu ofio nam se me kaka bia na obegina na chi wo handa wo fi ha me se na ho na de me baaye se ni nua ba ho na odi ska ma na okodi dwa na obe no aduane no na me a me na tie de on fa ska na ma me enti so oba na okodi dwa na sa na ono a wo se no kakra bi o na gina de woni na ja nwa no no wadi 11 years papa ya mem ska nkodi dwa da oba no ono a na kodi ni dwa bidie kro no na koto me yale so sram ka so mem scan ko doctor was so ba me ka to say me scan ko doctor me ma ko doctor da 11 years so mem scan ko doctor o ya dia on hwe so apon ni bi so was ni scan ko doctor na hena ni sika ko e ko draft store ko tutu adu woni me dia ya draft store kra won fama na me a me ko doctor no na maba me yale da ho bo so me nwotwe no nka papa yi nka se da kokura me fa nko hospital Waba no akoto me ya mse me di dokoro wode bakra metimi me di mo wode ba metimi ni ade cha no asa akọ me da ho na me kenkan me nsa se ya na me kenkan me nsa na da kro dia boso me nwatwiri mu da kro dia me da ho na me wuo me home a na afantom anum akodwa la be da fere me home a na afantom anum na me sole ye me na mabubuo yi na me wi asa na me ba gate na no na mse ma me na sie o se ma agina na mse mi wuo no mbobo mabomo ya de me ko hospital ye nya ka no mbobo mabomo ho ba ya na mbuafu Sada no de mako hospital no obi ma ha tie ma nu me ka 3.5 wanchia doctor nso hia moja du enkoto du sese ya so de si so awu nyina be ha ho enti o sa me wo pani ato aso ha no wo ma ha miensa ma betri miensa ha miensa no ma mi no ma kuma ku sister wo se bi frigu kura munyi mam nam de ye moja ama no wo ka me to ha na ne me sole ya no asa wo me pani no ha mienu wo se se de ho ya mo akofie enti di na ansa no aba e di na ansa na me ba no hwem no so se de ya eno yi ma me ne de me koto ya mo so me nwotwe na me da no e me sika wa nsiri kura am na jamde ne de tutu wo sa na mai bi wo so ayi ne papa nto ma je asase awo ufra na okwa ntoa epo ano enam se sofo wo se wo beje ha prot bi asi amam na ha de mbetoi ene kokwa je prot no na fa mam na de mam kra me mai ebetuma besi asi so amam wo se me na me kwaje prot ma me si fie ma e ba be na be wo ye ne se ho afi store da no so wo se wo ba besi no si store da no wo be ye soro no amame obi na no wo se me kra me nya ma ade ntina me ye ma wo be wo ba na ma ba be ya ma nya ba wa na abedi ye ntim so bi ma na sa ba wa de atua ne ko no nya first kan me discount to so no nya fa ne sa no a na me bo ne mana mane a no so afra ne mane won kran ai wo se wo discount to anu ma fa spirit bi na wale no ti spirit ni na fisa ne sika na me se sister papa no sunsun bi ware wo pa cha omo na wiya wo sika pa cha enti wo kra ne bai me wo ba ya me ka che na wo de huru papa afero akogina ne papa na chi
wakɔgyina ne papa n'akyi agye sɛ wɔka no dendenden sɛ spirit bi na ɛsɛ sɛ mesika no nti ɛno wahunu bi da na adamfo bi kora wuyɛ saa na wɔne no de te hɔ a wɔde wuyɛ na wakye no red-handed sɛ wafa sika mi da menkyɛ no ɛso sa me de to baabi a me de bɛto biaa yɛkyɛ miɛnsa wɔ se mentua lade be menni da wɔ fie hɔ mentua lade be nti menim sɛ no nti na wɔfa wɔde to hɔ ne ɛsɛ wafa da kɔtɔ lade be ni nua baba ona mani sika no de akodi dwa me aso so de on first sika no ma me nam de akodi dwa aje so watete me saa kosi sa wase me amewo ba ntinya ade a obeya me ho ade obi na ne me ku fie ho a na obegyina nachi obi na ne yesia na obegyina nachi enti da kro pe na me ye na mse da bi mekọ mesesa me ne ma wase me ma wonkọ ka akra na besi ho ma me mfa ka na nam de aba nam de ho nam de te ho enti bronya na mse da bi se de papa tete me de mekọ wa mama nkọ afem diska to no achem no afafa na mso enku ade me boa me ne nyina no bronya ka bo so me nsa ne adi bronya fede me so akọfa me ma me sika mu na akọfa papa fo bi na me se asetana na nya wo fa sika ma me so me de ato anu afa wo afi 11 years ni honam ade akora wo ma me bi afepa no a me ba ya no amu na ama me to mienu no kora tete wo ma me hwe wo so ma maduani di entinya ade a wo sika de bi beba me ho me so de me de ato ade anu afa na no wo sa kan ya na num sa gya ya stage sa kwa na ekoso na ebe ka bo so me nsam ya di bonyam se da bi esa me kọ na me ka kire ne se bisa me kọ o ma me nkọ o ma ka bi amfa me na me so me ma me awo me akopẹ se wa ya mreti esa me kọ tra ma me nchen na me kọ hwe no nya sa ne se bibi ya no na o se ne de me te ase ya na me se ntimi gya me ne ma bi wo se da bi fa kọ na ne nua ba ho ne nua ba na we se ne nua ba no so mre bi o ka chem sa na ma no kọ te he ya dan ma no kọ na me se sa me so wa ho boam mo ahunboam ama me wo baby de na ote heje na msemate me wo ahunboam ti duru ha sam se me baba wadi aba wadi atua ne ka ti duru ha no matua me ka maame ti sesia no ye na asi akiri me pa cho de asi achensam sesam ne baba na wo se me na mate sam ne ma ba nti woni hwe de ma me ana me se won tete me aka so me sesam ne ma kwa 11 years nie ubia no attend ye nko a baba na mbe wo ya wonya me ho ade so da no so me na me twinsuo no de ye dai no me na me twinsuo so asam ba ya me sesam ne ma ba woni ne ye japade o Pacha store no e wo fan kromo ase new site store da ka se 9 efie no kura no wo sie boss quarters kura na me no aduane e ma wo kase na ma twinsu ama wo mo kase no so wo fa ha no hall ho no so wo be bosso mia na ode me kwa me se me hunu ho wo se me nkwa kire wo ja me ho ko oye tafo me na me twin wure wo adam ho nyina 10 years 20 years dai so wo bi gumu sesai me shi nwura na wo mu nyina sa na me horo me ho akọ na me de ni nyina de enshingu na sa store da ka se na ne de me kura me ye ne saka krebe ode ba me bia na me de dwale me kra bi sama ko ble ko tu banchi wo new site ho kura ma se new site fo nyina am dance ni na ma besie awia na so me say wo say wa na akọ yenti woni bi ode ma me timba me cho munka mi ma me me no obia me nko ha wo me nko ha me no obia to so la wo se wu obia ka wo nko he ampa so ntimisra munka mi ma me obata pa mesra busa wo madada na wo ma mi enu na papa no so ne de pata plot no o to nyina na wo ho ana plot no de na mi ni ho ni sie ndie na wo pata ni sie de wo si nyina no na me ko ho wo kan so mfa wo chefa ma de asem no aka an wo se you saw na me ameto no kra na ne ba boy na ma ni si ye nto ni bibia de ma me na mse nso para me ko ya no aboso mi enu na me twinso ma ho for grass wo so ama wo ba na wo twinso na mse onya hwe hono na wo kan na me wure ya ho honde wasi ni obi ampa so ya wo menko a wo obi anka wo nko de bia na de ya me mse sam ne ba so wo maka ne mfa me obata pe ba sa no ukobo wabusuafo amane ya na me nkobo wa amane ko si na anu ya mse sam ne ma ko ye me se sam ne ma na nkobo am na wo se na ade to ho na mse ai me mo me se sam ne ma kra me ni ba bia da ya me de gogu no se na sa de wo be wu na jame ma me edan bia odemo na se sam ne ma na me de ka no de se na mo ka me ma me kamne no kwa ke be 30 years so so awardment osusu se wa anwunti woni na anwunti na opeso sisi wa na sa no waka wati ma me wo ba no ayam ho den ma beje japade chimfa so bia ni so me nya japade na mbeje me na mseka me no na madibi ne nyina eto na me yam se na akura obi nim de obedi kai waja ne yonko so bia no ade japade obi na ade japade sisi a wo so omma da bi wo so ni hwe de ma me tu ko ye akire wa ko ware foforo na da bi onko wale
eti wono na ka say wo sa ba ye me ho ade na me say 11 years ni wanya me ho ade ntinya ade a mesa akoma chi biem wo se sa onwoma akoyi anu wo se afero ba ye ho ade nti ya ba ha eno wo se enwu awade nti ne kofie ne akogu no ofra me a wo so okonkran wo yale waba wakodi na atwem yensa ba be na watwuni ye fra wadu ne phone kura ne ba no so se me anam se sa me ne amako ye nti Abatampa na eduru ba bia wone ni nnuano no aduane ya no momma ho no mo ma me ni nnuano wonte ho ba be ma ne kodi dwan be ma ne kodi dwan ni nwa ba ne bada no di scammer no no ba na makuma na kodi nti oba no osoma me nti osoma me sana me so do be ka bia na akofa ba eno na ne nnuane ya o se gina de wonni o nti ya no kakra bi nti ya sa no yi 10 series ama me no nnuane anu wadi okay nati pam do twa no ni nyina ye store da no ho asa ofa che fa mountain ketia okay me wo se papa no tete na che die ne asie as I said yeah ma se me ne ma ba ma me ho bi sa tete ne do so ti me so onya me kwan o kasa ba ku bi ni ye me do so ya tete no die na asie no so ba be wale me na oba fama akwaya me ho ade na me se da bi mintimi 11 years ni wa anya me ho ade ti se wa nkasa no be ware biem e pa cho da bi adenti ade o so ba ware bi watete mi a man fie be nsun kra ni atenka nti be ma na ma me se odi atenka kwa hin bi pa mi nko be bi atenka wanyini Castella Kenya bi aka betimi aye pa da bi no anya fie sei wo 54 o ka betumi ana watete mi a ma ni ayi bi atenka ni ntia ko be bituma Mama Georgina osana so de ho pacha atenka na teko yes am ko woni me do okay asana papa sofo ye invite no ye ne twetwe nkomo kakra ye matiefuo entie nkomo twetwe ni mu nsem bi okeka ye invite nam the production team no ko invite nam so waso ma ho obai no okay yenko tie ni kasa okay ya semu ya mo hwe wo ya no mum okay Emma Oh. Okay, you find my microphone. What is happening? SOMPA FM. Okay. You go pay me so drink ni bi empire num. Every say okasana bra bibi na so o de farm emizu ene 5G meza dodo no a na age atum mizu ene 5G meza no omanfo dodo no a age atum na Katios market ena maame no so na mse ni afikakra no hono no okay ye ko tie papa ne number asisia Hello. Oh no. Ne kwa ofio klampo na o si dan. Also na busu for class for some be some no share o ma obi afa wa ho fi no. Anya no kure me dia me tie no ni aba. Utie me. Wadaro ma papa mi tie o. Oy oba ma ni jino. We don't pass one. Nani ma me wo no ba ko pe. Utie. Me pa cho mi dopa. Ena ma me no so na mse ni afikakra. No hono no ba ka chira me se. Me ma me no se we tia ye no pa se o ko he ma me kakra. Tuo. Ena o ko e. Afere no anu asabe se sare ni me nyina ko.
ɛna mekɔ ne maame ne hɔ ɛna mekɔ bɛgya sɛ atewo na adɛn na ɛne George na ɔwɔ yi mahu sɛ ɔbɛsɛ ne ma nyinaa kɔ ɛna maase ne se menyɛɛ ne ho adeɛ tie masɛm ne yio enti wɔno na ɔkaa so nsa ne mmara so wɔn sɛ dɛm no tie nti bɔne ɔbaa no so mefa no no ɛbi ne yareɛ ne ade wɔ ho enti ɛka manya bia na mede kɔ yadeɛ ɛnɛ ne ho ayɛ fɛ ɛna wo saa bɛgye no nti saa na ɛteɛ deɛ anyabotrɛ na metoto no ase kakraa nyame yɛ adom a na sɛ ne ho adeɛ no gyina bɛgye no deɛ ma bɛyɛ ne ho adeɛ wote dɛ mɛkyerɛ no aha ɛna wa meyi sika na mede ma wɔ mema wɔm 2 million na mbaa fie enti ɛwudi bɛyɛ na wɔtwe no na wɔtwe na mesa kɔ obiam na mahu sɛ asetena no ɛnyɛ papa so ahu ɛna mebɛtɔ anuane aduane bɔɔdeɛ nom ne ade na mede sika kaa ho ɛna mede kɔma wɔ nom so na mekɔ ɛmanto Georgina no nti ne 1 week time na mefrɛ Georgina sɛ ne ho te sɛ na ɔsɛ ne ho yi ɛna ɔno so mesɛnde ne 2 million ɔwo deɛ mekyerɛ wei kyerɛ bɛyɛ a ne ho kyerɛ na ɔde bɛtwa ne ho na mekɔ nkran nti mefiri nkran baeɛ no ɛna ne buro nyɛ ɛna mefiri ano sɛ Georgina ɛmɛ bɛdi buro nyɛ no fio ɛna mekɔ hɔ kɔtɔ akokɔ ne nneɛma na mede maa no so de mekyerɛ no na man sika ka ho bu sɛ no bɛka kyerɛ nti sisa nti wa de kɔduru sisa ɔbɛyɛ me yɛ ne bɔne no also no sifia no ya so ni baabi akɔ ɛdan na wɔne wa anwo bɛnti no ɛdan na wasi no ɔyɛ ne ho ade a ɔbɛba ɔno so ɔbɛba bɛgye agyapadeɛ ne de abɔ da bi nya nukura ada na ɔba tena dada ɔnyɛ ne ho ade deɛ tiɛ ne sɛ ya hu sɛ abrabɔ ne deɛ ɔsensɛ deɛ obiara si ɛkɔ no fa sɛ menyɛ ne ho adeɛ kora nkyerɛ sɛ meyɛ no basabasa ne ho adeɛ deɛ ɛdeɛ a mɛyɛ sɛ w'ani afi wo ne ne tena yɛi mfie no aba na bɛɛsɛn wohwɛ a nkyɛ bia medika mene ne tena ne yɛkɔtena ne wɔfa fie ɛna akyerɛ na metene ho a so mene meyere pani ne si asi fie wɔ agrɛka nsɛma kɔmo ase na afei yɛbɛyɛfie no ne wɔfa fie no metena bɛyɛ 4 years enti 4 years na akyi no na meyɛ sɛ hɔ no so ebia metontɔn meyɛbɔdwabɔdwa kakra so ahu na nkɔ yie na mesɛ neɛ ɔmeyɛ mmra baabi a me wife fie hɔ na hɔ no deɛ new site nneɛma na metontɔn no bia hɔ deɛ ɛbɛboa kakra ɛna mene no ba ɛbaa hɔ so ahu ɛna mene bɛtena hɔ kakrakraa enti ɛnyɛ adeɛ a ɛkyerɛ sɛ mempɛ no wode mekyerɛ mebu kotodwe pa ne kyɛ wei korɔ kɔɛ nyinaa mekɔ no hɔ but me hu de ha no enipa bi no person tete yentam no mo yes ah ni bani bia say me si don no nya sem tete o e say ewi ase na kasa no ya na bo nsam gura ni mabu ye nyina ye tie so buja nsam ne sina ya kun to kwada matemi sakra de aboni da anto kwada o se da bia mo container ante kula kwa ya de na o kan na wa ko dina de ni kun to kwa che sister be wi ase de oba nipa mienu tia e de nya baako be ya de na baako ani nyu no akasa kakra so eni che se o kun to kwa na se nipa no se ade na wo ye no o kan se wujaye a bi ate ho ya si di ejini na se oba de be matina se ba ku ya de bi on pa ni buku mo kasa kakra o de mi tire na ni che se wapo wo de tie no na one ne tena hwe na o hwa edi sen me ni ba se asisi de me ni ba ni de be se tie ni ma me se o mra ko e be se tie ba bia ma do den ko so ene ho ade dada kakra di kula yes sister ene wi asi yen ko ji obi no so udi ko yo ba ho ade o sa ware de empanyin fo ma wale de me ne ntete ko afele kese ana ben kese kakra bi abusuafo utie tie ne me kan bisano me baba ya pani wo me man na 15 years we na nu ye na be man na ba to ba ye ho ade 15 years o le ba no to nya botra twen no 15 years so no akaka and so no so twen be 15 years and sana we no ade se ni ba no wan nya basa se bia ma kofo ba foforo mempew ho ne niema ne ade hu se ho ade de a e be ware obi ni yira tena 25 years kura so be nia ya awade no kura so ye ko sira so de mi kire
ɛna nyɛ sɛ bi ya ma bɛ wia no kwan mu makoto nsɛm abusuafo wo de me kyerɛ okay wasofo ni kotie no wasofo pa maame nyina ye sompa kasa mu no se na yade wo ho de yade for brother na damiyam so me akọ na mkọ duro madam fu bi na dem ma ne papa na o ma maduro se se free kokura ka cha okay no kwada na se 2 million na no o de nyina so no na bi ya so afma ko doctor da na men kan ko doctor da ni na ko okay omna sam